Wobɛgye. So ne nyinaa yɛ sika sɛ yɛ a nka at least yɛde to fie koraa na mpo no sɛ bio yɛfɛ sɛ woba bɛ me. Yɛde bie adwuma bi anakɔ sɛ yɛde bie company de bi koraa ma ana. Asɛ wo sɛ deɛ ɛba fie ha yɛ a. Than sɛ wokotua ma ɔsɔfoɔ yi na wokotua ma all because of all because of a child born anaasɛ born nti no ne yɛ tuatua sika bahat bahat asɛ Onyankopɔn na ɛde ma awoɔ sɛ bi nyam nyam sɛ asɛe a ɛno gye sɛ Nyankopɔn ma ne nsa nya foforɔ nwɔ anaasɛ wɔntumi nya awoɔ bio. Masɔre anɔpa tutuutu na mebɔ me mpaeɛ sɛ m'agya wɔ soro wo din ho nte ma w'ahennie mmra neɛ wopɛ nyɛ wɔ asase yi so ma wɔhaw bia mma yɛn so yɛfrɛ wangye yɛn so yɛni obiara agye sɛ wo enti mesrɛ wo kora me wɔ wo nsa nifa ne so ah nipa daadaa me akyɛ kɔmfo wadaadaa me akyɛ bayifo wadaadaa me akyɛ ɛnsi aga ah nipa daadaa me akyɛ. Sɛ deɛ bɛyɛ paa na ɛha wo eh Deɛ bɛyɛ paa na nti wɔfa de ayɛ wo 39 Kae w'akyi o, kae w'akyi Wo ne ɔfa na ɛhyɛɛ ɔbra ase Seesei womma no mfa n'ani koraa sɛ ɛnhu wo a womma fie ah Deɛ bɛyɛ paa na ɔfa de ayɛ wo Ka kyerɛ me na menhu deɛ mɛyɛ ai Mesrɛ wo because ɔfa ɔdwene ho Hwɛ sɛ ɔyareɛ nyinaa woansi hɔ ammɛhwɛ no Adɛn ah. Ɛɛ Adwoa, ɛyɛ a na ɛyɛ me dɛ sɛ wohu asɛm a wofrɛ me na nya aboterɛ ne me di nkɔmmɔ sɛ nuabarima. Ɛnyɛ sei na mepɛ no o. Ɛyɛ a ɔfa ɔkasa too much. Ɔhu, abɔnten koraa ɔfa. Ah, mese abɔnten koraa na ɔbɛba abɛto me a, na ɔbɔ dede saa. Baabi a mɛgyina biara ɔfa pɛ sɛ obiara hu sɛ me sika no yɛ sika fi. Adwoa, yɛne wɔfa ase ntena saa. Ɔhu, yɛne wɔfa ase ntena saa. Ɔdɔ a na first mowɔ ma ɔfa no, sometimes ɔfa tumi yɛ adeɛ na asɛ ama madi ne ho yaw because kane no na ɛnte saa. Yɛ maame de agyaa no na ɛnte saa. But mennim, me sika kakra a menyaeɛ nti no, asɛ ɔfa afa me ho tan. Wo deɛ sesei no, me me nkura adwene a me mɛka akyerɛ no sɛ, sesei no ma ɛyi maame wu gyaa yɛn no, ɔno na ɛwɔ yɛn akyi a ɔyɛ de ɔkorakora yɛn kakra nkakra. Nti wo deɛ deɛ asie biara no mesrɛ wo twa so na bla fie na asomdwie mmra na da biara ɔfa ɔdwene wo ho. Adwoa, ɛnyɛ sɛ fie no na mempɛ sɛ meba o. Nea ɛwɔ wo barima a woso adesoa. Ɛna ɛnyɛ da biara nso na mɛtena wo fa nkyɛn adipɛndi wɔ wo fa so saa. Ɛsɛ deɛ maduru no, Adwoa, ɛnyɛ obi na ɛbɛma me sika atɔ aduane o. Ɛno mmom deɛ ɛyɛ nokorɛ, but Adwoa, ɛno me. nso ntumi mma sɛ wo ne ne ntam nso bɛte Ɛnyɛ sɛ saa. me ne ne ntam Ɔyɛ ate. wo wɔfa o, Ɛyɛ gap yɛ wɔfa kakra. no no. Sometimes woyɛ nipa a, wɔ sɛ ɔte wo ho firi abusua ho na wokɔpɛ baabi na wabɔ asasa na wohyɛ hɔ. Because seesei a deɛ maduru no, Adwoa, mensua. Ɔwɔ sɛ me fight for my own. Wahu, seesei mesɔre anɔpa na meba ɔfa ma me ten cedis, ɔfa ma me twenty cedis, ɔfa ma me thirty cedis a, wo koraa no wogyina hɔ bɛfiili sɛn? Deɛ woka no nyinaa ɛwɔ mu o, but asomdwoeɛ no a ɛbɛba wo ne ne ntam no, ɛno na mehwehwɛ. Asomdwoeɛ no deɛ, adwo ɛwɔ hɔ, na mmom ɔfa na ɛmpɛ sɛ asomdwoeɛ no bɛba. Ɔfa na ɛmpɛ sɛ asomdwoeɛ no bɛba. Seesei ɔfa, tie, yɛhyɛ fie a, ɔfa sɛ yɛmpɛ adwuma. Yɛpue na yɛkɔ abɔnten so na yɛkɔyɛ yie a, mosi sika fi. Ese ɔfa ma me hu sɛ sɛ Nyankopɔn nhyira young boy a ɔfa ɔma ehu sɛ Nyankopɔn nhyira young boy a ɛneɛ na yɛsɛ yɛhyɛ dɛm yɛnya 30 no bi a na nka yɛapue o na nka yɛhyɛ dɛm nko yɛnya 30 years a na nka yɛapue na nka yɛakɔpɛ sika because sɛ yɛhyira young boy a wɔn sɛ yɛ sika duro na wagye sister meka me dɔ nyam sɛ me mene Wodeɛ mu so sɛ nso deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wodeɛ da koro pɛ time ɔho da wobɛnya kwan no frɛ me na yɛnhyia na yɛne ne nyinaa ntena ase na deɛ ɛwɔ hɔ no yɛnhwɛ na yɛmfa yie nto yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdwie bɛba because ɛnyɛ fɛ sɛ wo ne wo wɔfa bɛtwe manso, wosua. Dabi, me deɛ mene Ɛnyɛ mo fɛ. wɔfa ɛtwe manso sɛ sɛn? Oh, ɛnyɛ. Adwoa, me mentumi ne mo wɔfa ntwe manso. Na mmom wɔfa na sometimes saa na ɔnte nneɛma ase. Nti wo nso akɔyɛ minister Medwene yi deɛ ho asen sɛ wo nso wobɛtumi ne no saa, akasa. ɛmmoa, ɛnyɛ. Wahu? Ɛyɛ a wo nso ne no nkasa biribiara ni a ɔnya ne ho Me, aboterɛ. megu so ne no kasa. Deɛ ɔtwa sa no ɔnim sɛ n'akyi akyea wo. Ne Ade no deɛ kasa. ɔgyina akyire. Na wo no a wogyina akyire nso woba abɛkɔrɛte asɛ wobɛba biara sɛ wode ntɔkwa wotaataa nnipa saa ɛyɛ a na ɛnyɛ fɛ. Wahu? Sometimes ɛyɛ a na ɔma madamfo no feel bad. Wahu? Ɔhyia kyekyeku a na ɔbɔ no dede sɛ ne sika no wanya no yɛ sika fi, ɔntwe ne ho mfiri mo ho. Ne nyinaa wo pollute adwene. Deɛ Ɔno na ɔdamfo no ɛkyerɛ deɛ kwan ɛyɛ no ne o. ne nkasa, but Because ɛyɛ yɛ abrɛ yɛ fie. sika a ɛwɔ yɛn nsa yi ɛsa pɛ. Kwan a da biara ɔfa so ka sikaduro sikaduro ɛhɔ ara na ɛbɛfa. Because ɔsɛ yɛkɔpɛ saa sikaduro no akyiri kwan na yɛhu deɛ nti a ɛyɛ a na mpanimfoɔ de de bɛyɛ nkora. Wahu? Wonya 80 years na ɛyɛ dɛn? Wonya 70 years na ɛyɛ dɛn? Nti Nyankopɔn Deɛ nhyira mɛka young boy. akyerɛ wo ara ne sɛ wode. Ah, meba esie, mɛduru junction no so ɛnkyɛ, why? Ah, wo deɛ bɛgyina baabi a wɔyɛ printing press no anim hɔ naa, why? Ah, me nua baa no aba me nkyɛn nti me ne no di nkɔmmɔ, alright. Bɛyɛ 5 minutes time mɛduru hɔ. Yo, bye. Mekɔ akɔfa kyekyeku, ah, yɛkɔ baabi o. Ah, yɛkɔ meeting ketewa bi. Seesei, bɛkɔ akɔsini anaasɛ? Dabi, gye sɛ mema wo sika na wode afa kaa na wokɔ. Yɛkɔ baabi, nyɛ saa deɛ anka mekɔ akɔsi wo. Ah, okay. Nti mesrɛ wo pɛ da no bra wan ne yɛne ɔfa nyinaa ntena ase. Me koraa de menya koraa ni ya meba na asɛ ɔfa na na sometimes ana ɔnte asɛm ase so ɔn. Ɔfa na ana nte asɛm ase. Na me koraa de menya koraa anka meba. Wo deɛ wo na woyɛ akoraa. Gye wei mu. Ɛyɛ mo ɔfa hu sɛ mede sika ama wo. Yo, mate. Ɛna meda ase. Wo ne Nyame nkɔ o. Mate a. Ɛyɛ ahwɛ wo ho so yie wa. Adɛn? Nso saa na wo so ahwɛ wo ho so yie why? Wo deɛ ɛɛ menya wo a mɛba hɔ why? Ebi anwummerɛ. Yo. Ne gɛ wei na na meka no. Ah, na obetumi ayɛ. Ah, ebi a. Woyɛ sure? Eh, because nkurɔfoɔ taa post ne paa. Saa. Eh, obetumi ayɛ. Ɛna wanyɛ koraa na mede atra obi foforɔ. Because na bɛyɛ kam sɛ woka ne nipa bi ɔsɛ wato gu a. Ah, sɛ ɔde hyɛ ba wo sɛ ɔde hyɛ ba tu sikali a. Eh, Charlie, deɛ na yɛ discuss eh, ndura no. Kɔ sisi a sɛ eh, efie no deɛ yɛtumi atɔ awie. Na ka emu nneɛma ɛfɛ ne sɛ flower pot ne flower ne curtains ne nneɛma bi a trees yɛde bɛsiesie hɔ no. Small renovation. Saa na ɛteɛ. Eh, ne nyinaa nso yɛ sika. Ɛna saa sika wei ni a yɛkɔnyaeɛ no anaasɛ yɛkɔgyeeɛ no a yɛde kɔtɔɔ fie no. Yɛnsa ntumi nsa mfa saa sika no ansa nyɛ sɛ yɛsa de kɔsiesie fie no. Ɛyɛ sɛ yɛbɛbɔ fam. Te sɛ yɛn sɛ team force one ne team cooperation different one. Ɛyɛ big time operation ne yɛde bɛka ho sɛdeɛ bɛ sika no bɛyɛ du. Nti yɛtu akɔ a ne yɛtu akɔ. Ɛna te sɛ ɛnni bi a Benz bi, so Range Rover bi, so Chrysler bi, ɔho Velar bi ne some nneɛma bi koraa na cars bi koraa na ne yɛde atoto akɔsi hɔ na ɛhɔ ayɛ den ayɛ attractive. Obi aba hɔ a na owura fie otumi sɛ yes owura sikani fie. So ɔho. That's a very good idea. Ɛho hia paa because ɔn sɛ no ana meka the same thing. Ɛnkɔba sɛ ato fie na awie ne yɛkɔ akɔtena fie hɔ na sɛ hwee ni hɔ. Ɛba saa na ɛntwa yie. Ɛho. Sɛ wɔte yɛ saa akɔ different operation na nka at least saa sika no yɛde tɔtɔ cars. Yɛnya cars koraa bɛyɛ four anaa five koraa ɛnyɛ bad. Ɔho. Ɛsɛ yɛwɔ form yɛwɔ heat. Obiara nim sɛ agyigya. Ɛsɛ yɛntena hɔ nhwɛ sɛ efie no yɛkɔ akɔtena mu hwee nim. Empty handed. Empty house. Obi wura fie no ɔhɔ fie no at least efie deɛ sikani fie bia wobie pono na woahu hwee kɔ na na ɛnyɛ vela. Ah. Wohu vela, wohu G-Wagon, wohu Rolls Royce. Bentley. Bentley. Mercedes. Mercedes. Eh, Mercedes. Mercedes. Dis. Eh, eh, bicycle na de. Eh, car Benz. Mercedes na aka de. Ah, ɛka no Mercedes. Mercedes. Ah, sɛ ɛnka no Mercedes. Me ayi me dollars mom. So hu, at least wohu Maybach bi so hu. Big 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 takum cars no. Sɛ na bɛyɛ a obi awura fie ɛbɛyɛ so attractive. Enti no deɛ. Ya yɛn plan ne sɛ yɛbɛyɛ ne nti yɛayɛ wa na nka yɛtu yɛtu afiri ya. Because saa na ɛte ne deɛ slow gya. Slow. Hotel a na yɛhyɛ ne deɛ slow at least Ɛna asa ama ama nipa nso hu you too much. Area mu a ɔfa na obiara paa. Obiara paa o. Ɛsɛ mi de kaa no koraa fa sɛ nkora no koraa de ɔmo mi nya so. Ah. Ɛkyerɛ afɔ nkora na 39 40 ayɛ too much. Ah, woyi sika. O sɛ ame mɔ mu sika. Ɛno nso Sima mɔ maa mi timi mɔ bɛyɛ 100 cedis koraa. Sɛ ɔmo dɔɔso. O sɛ wiase deɛ. Ɛfɛ ɔmo bɔ bɔɔl wɔ akyire o. Ɛnkora ɛ sɛ wobɛ wobɛnya gyina du akyire yɛ nkora. Ɛnkora bro. Saa na ɛteɛ. Ɛna mpanyinfoɔ tutu baabi na at least nipa ɛbɔ gye wo so a ɛsɛ obotom nko a. Ɛno na Nyankopɔn na ɔte hɔ a ɔsɛ momma mmɔfra no kwan no mommra me nkyɛn na yeinom sɛɛ na daakye ɔsoro Na ahenni Nyankopɔn yɛ koraa den. mpo no ɔno Nyankopɔn no koraa Ɔbɔɔ no soro se bɔɔ asase no. momma mmɔfra no nkwan no mmra me nkyɛn na wo nipa na Ɛna wobɛpa mo abɛyɛ dɛn? nkora. Nti nkura deɛ bra memfa nkura ndi agorɔ. Wo sɛ awura ma so no me kasaeɛ. Ɔse ɛɛ ɔse bɛyɛ 3 days ni watwɛn aa ɔmenstruate na ɔkeka ka no ɔfon na mesɛ na wode wonya abotere akra. Ebi a time no nso ana ebi a service no ɛnyɛ. Ɔse date no so apɔn na mekyɛ sɛ o ebi a service no. Na sɛ ɔnso MTN fo ana ɔmo date no ɔmo service no tumi kate. Ɛno nti na ama no yɛ dɛn? Ɛno nti na ama ebi a menses no mba. Na ada esi a menses na ɛ ɛ yɛde ba yɛde woyɛ band ansa na aba. Sɛ ɔse date no apɔn ho na sɛ service no tumi stop it. Deɛ yee menim. Adɛn? Menim sikani a wagye me kura te sɛ wo da. Asɛm bɛn na woka no saa no? Wo ara na Nti woyɛ wo ade. ara woka sɛ sɛbi obi menses mma na woka service asɛm no. Menses ɛne service deɛ ɛne no ɛne no bɔ bra bɛn? Ɛnti na mese wɔn kyɛ ɔse ne date no apa ho. Aha. Ɛna mekyɛ sɛ ebia ne phone no na ebia afirizi. Ka sɛ ebia wɔnkɔ hospital anaasɛ wɔnkɔ ɛ wɔ saa na ɛwɔ sɛ ɔka no. Ɛne bɛti meka ne saa mekyerɛ no sɛ ɛne ɔmfa nyɛ no hospital because sɛ menses no mba a ebia service anaasɛ ebia ne phone na afirizi ama date no apa ho. Because ɔkae na date no yɛ 26 but mehwɛɛ date no so yɛ 25 nti ɛnɛ ne date no nsoe. Wahu. Maame, wo ho yɛ? Hmm. Wei deɛ me ara mahyɛ da ɛna mafrɛ do abɛsi akwankwaa nnua yi ase. Obiara ni ha, obiara nte soro, obiara nhyɛ fam, soso to w'ani. Ne nyinaa ne sɛ, wo ne me bɛn ne nam. Mepɛ sɛ mehunu kwan pɔtee paa a ɔfaa so a ɔnyaa ne sika. Wo deɛ agya wo ne no nam yi deɛ, ebi a na agya wonim n'anammɔn so, ɔde wo akɔkɔ baabi bebrebe. Ɔse Dɔkta Kwaku Ɔten, n'adwuma na ɔyɛ na ɔma ne sika. Makɔ hɔnom, mekɔɛ Kwaku tee sɛ wɔnim no. Ɛnti mebisa wo adaworoma bi anaa deɛ wo deɛ wonim anaa wɔde wo akɔ ɛɛ ɛɛ akwankwaa nnua hɔ akuraa yi ase na ebi asɛ wakɔ akɔpɛ biribi anaasɛ ayi a ɛno ara nti na wobɛsi ase bisa adaworoma mesrɛ wo. Papa, ɛfiri sɛ ɔba no me ne no tenaeɛ deɛ, saa baabi saa sɛ nnuro sɛm no koraa deɛ, ɔno koraa deɛ n'ani nnye ho. Ɔn saa Azanfoɔ no a ɛyɛ a wɔbɛtena TV so no, ɔno koraa yɛhwɛ TV a na ɔdidi wɔn atɛm. Nti saa nneɛma no koraa deɛ n'ani nnye ho. Na mmom adwuma no a ɔyɛ no, adonko business no, ɛno ara na ɔyɛ. Adonko business no ɔyɛ no wɔ he? Accra, ɔde me kɔ Accra. Accra afa hefa? Me menhyɛ da nnim hɔ, ɔnsɛ Na obi me. asɔ wo nsa de wo akɔ Nkran akɔkyerɛ no adwuma, wonnim borɔno korɔ. Me deɛ meyɛ agya, akuraase ha na yɛwoo me tete me nti saa. Wokɔ a na ɔmo yɛ dɛn wɔ hɔ? Sɛ yɛkɔ Adonko office hɔ, me first time a mede huu Kwaku Ɔten no no. Nti yɛkɔɔ hɔ nom yɛ mahu sɛ wɔne ɔmo redidi nkɔmmɔ, ɛreka Oh, sikasɛm na ne sɛdeɛ adeade. mo kora, mo, ɛne sɛ wo koraa no, wonhyɛ da nyɛ papa. Ne w'office na ɔno na ɛte hɔ. Ɔwɔ office a ɔno Kwaku Ɔten, Doctor Kwaku Ɔten, ɔpɛ obi a ɔhwɛ ne nneɛma so. Nti wokɔ ne office koraa, nyɛ adeɛ a bɛkɔ akɔto wɔ nan mu. Oh, na dɛn ne deɛ ɔkɔ meeting wɔ hɔ nom. Ɛne ɛnyɛ ɔno a. Bi a na Doctor yɛ Kwaku sra. Ɔten o. Ɔte sɛn? Ɔyɛ tenten grammar tuntum. Ɔbɔ Oh, si. wo deɛ woanhunu nyɛ ɔno a. Adɛn Kwaku Ɔten ɔyɛ kɔkɔɔ? Wonni no. Wonni no. Papa nti me deɛ ɛhɔ nom na ɔde me kɔɔeɛ. Ɛmaa me koraa mpo me kyia no, ɔde me kyiaa sɛ ɛyɛ ne wife to be ne me. Ɛmaa yɛ ɔgyee sika bi wɔ hɔ na yɛkɔdaa hotel. Nti ade kyee Maame koraa na asɛm yɛbaa na kurom. meka kyerɛ wo no, ka nokorɛ. Na akwadaa no, me na me ba no no, sɛ wonim sɛ baabi a ne sika fire no, wɔde wo akɔ hɔ ama woahunu ho biribi a, mesrɛ wo ka kyerɛ me, wate? Because sɛ kansi yi ara a mebɛyɛ atumi anya sika no, medwene ho a mente aseɛ. Wɔne ne ho bɔ abɛɛmaa yi nansa pɛ na moatumi ameki anya sika. Na saa na Nyankopɔn wɔ hyira deɛ a, sɛ nka wɔ biara maame, nka wotwe, nka woayɛ yie. Kanyɛ sɛ wobɛfa me bɛn. Wahu? Me ba na kɔ sukuu, wankɔ. Me na kɔto adwam, kyekyeku ansua adwuma. Sɛ nka adwuma yi koraa na wosuaeɛ, ɛna wopɔn ho na abɛ, wonyaa wo nsa ano adwuma a wapɔn ho a woyɛ adwuma, mɛtumi aka sɛ me koraa mpo a, woakɔgye mframu. Ka ɛno koraa na nka mede bɛhyɛ adwuma yi. Na sɛ ka nso woansua adwuma, wonni nsa ano adwuma, wonni hwee, wofitii yɛ ara sɛ mayɛ yie. Oh dabi papa ɛnte saa, ɔbaa koraa wɔse wɔhyiaa me na ankyɛ na wɔyɛɛ yie because meyɛ lucky girl. Ɛna afei nso boy no. Woyɛ lucky girl. Na na wankasa wonyɛ lucky wɔ wo ho. Sɛ wiase deɛ ɛnam obiara ɛsono obiara ne ne deɛ. Ebia me so me deɛ no no ɛnam obi so me me ɛnam me me so ama Maame obi wo bɛyɛ deɛ mate. Ɛsaa na woka. Dabi na me Mate sɛ meda boy no a ase. ɔka ho no sɛ ɔno wɔyɛ adwuma wɔ Apuli. Apuli so wɛn? Apple wɔn a wɔtontɔn ɛyi Apple. Um, iPhone wei no, Ah, 12 Pro ne 11 ap Pro no. eh, yɛfrɛ mo Apuli. Ah, yeah. Nti ɔno nso adwuma a wɔyɛ ho sɛ sɛ iPhone nso deɛ wɔtɔ nti sika wɔ mu. Nti ɔno nso adwuma a wɔyɛ no na wɔde asisi fie a wɔde atotɔ kaa si. Ɛsɛ fie wɔn ansi ɛsɛ wɔn totɔ fie no. Ah, sɛ ne nyinaa yɛ fie. Meda ase maame. Eh, na eh, father in law. Mepa kyɛw na me se eh, nka kyekyeku se Ɛnkyɛ ɔba bɛware me nti me koraa na mebisa wo sɛ ebia ɔno wɔ susu ho a. Ɔbɛware Na wo. anka yɛahyehyɛ date ne Ahe na biribiara. ɔde wo kɔ? Efie bɛn mu na ɔbɛware wo de wo akɔ akɔtena? Adɛn menyɛ married Woahu na dadoa no a ɛhyɛ kyɛ no? Wo moma no w'anim sɛ dadoa no a ɛhyɛ kyɛ no, nail no. Wate? Adɛn wo tan me anaa? Mentaa wo. I'm not tying you. Mewɔ papa no bi o. Wowɔ deɛn? Papa. Papa bɛn? Me me moma no sɛ me papa nti. Wo moma sɛ wo papa? Ɛneɛ ɛnyɛ me fie na ade ba abɛwo nana mo moma agu hɔ. Wote? Mo de si yɛde bɔ duku anyɛ bia yi. Yɛde bɔ duku fa sɔ pɔneɛ. Enti me na me bɛwunu abɔ me ho duku. Sɛ yɛde mo mma bɔ duku, me na me bɛwunu abɔ me ho duku sɛ maase awu abɔ duku tɛn na mo ma di kan peepɔɔ peepɔɔ peepɔɔ. Hwan ni a maase awu mo mma beauty maase awu. Woabɔ da moahu. Wo bo so ɛyi gutters. Na agya wo ne me wɔ asɛm ana? Me ne wo nni asɛm, mese kyerɛ me baabi a me ba no kɔnyaa sika no firiiɛ. Mese kyerɛ me baabi a me ba nti na mayɛ dɛ de waba abɛsi ha no. Mekɔkaa lollipop, nkurɔfoɔ se lollipop menyɛ, nkurɔfoɔ se lollipop menyɛ. Enti sɛ mepaakyɛw, deɛ na ɛwɔ mu? Nyɛ no kakra wɔ mu. Nti mahyɛ da atwe w'aba abɛsi ha, na mese, Kyerɛ me baabi a me ba no kɔnyaa sika firiiɛ, wo na ne akwadaa yi kɔ rekɔba, ɛrekɔba, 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 na sɛ wo nso wontumi nkyerɛ me a, merekɔ. Agya no ahyɛ Merekɔ. wo yie sɛ ɔbaa paa te sɛ me ho ɔfɛ sɛ me maame. Ei. Na obi a mepɛ wɔn mo aba abɛyɛ adeɛ agya madwo o. Me deɛ me deɛ Na ɔbaa wote pa, sɛn? Nyame adom ɔbaa Ne pa. waba abɛgyina ha sɛ Ada wokɔ he? Ada woayɛ dɛ ɔdi Wokɔ w'atɛm. he maame? Wokɔ he? Menim baabi a wokɔ maame. Wote fie? Mepa kyɛw me ba ni. Ayo, okay. Wo ba no no. Kyekye ko papa daa ma a. Oh, asokɔnɔfoɔ. Mpakyɛw frɛ m'asew maame. Adɛn? Frɛ m'asew. Adɛn bɛrima animuonyamfoɔ. Wokɔ he? Mebɛfrɛ me ba no akɔyɛ Enti wo ba no a wobɛfrɛ ne wig ne w'anim a wakyi no ato ano yi. Oh, na sɛ mekɔ ayie, Kumasi ayie na mekɔe. Ayo. Kumasi ayie nso deɛ Wayɛ ehia adeɛ. pɔn so ne. Kyekyeku bɛma wo sika atɔ pɔn. Hey! Kyɛkyimi no. Kyɛkyimi na mehia w'asew. Oh! Wate? Bɛrima Suban bɔne sɛ wonni. Hey! Wonni na suban sɛ Ɛdɛ no. bɛrima animuonyamfoɔ bɛkasa tia ma ayɛ ɔdɛn? Mekasa tia wo ba na akɔka abɛka wo. Wowo a wo bɔne a wotew baabi nka. Wo ba no na akɔka abɛka wo. Wate? Kakra bɛka sɛ odu nkwaborɔ no so, kakra bɛka wo ni. Emusa me hwee. Deɛ mɛbusa wo anyi ma no. If you can't give me question. I'm, I'm wondering sɛ adɛ wo ba ne sika na Ɛdeɛ wɔkyerɛ, woyɛ wo so ɔbaa mono, deɛ wɔkyerɛ. I'm hungry. Wɔsɛ wɔni na wo ba dada na ɔwo ba dada. Meme ba ne sika na wɔatete ma moɔ, ɛna ade bi twi wɔ no, wobɛfrɛ wo ba mpo ni. Wo ba bɛfrɛ wo ba mpo akɔ na watwi w'anom afa Kumasi maame. Saa, mo na mokum mmarima na moagye fie no. Menim Kumasi borɔno bi so. Wobɛwura fie biara mu, ɔbaa wei fie. Pakyɛ Woka yɛ ho. yɛn te saa wai. Woka ho. Me me te hɔ no. Why? Wo ba no, ɔmmɛwaree me ba na metwi me pɔn so dada. Me meyɛ Kumasi maame pire. Ɛɛ, ɛne mo nnɛ. Me me te hɔ yi, menyɛ Kumasi adwuma o. maame ɛne mo nnɛ. Medidi me mma ho. Saa, Medidi ɛneɛ me woayɛ mma ho. adeɛ. Wo fumpoa sɛ wɔ puro. Ah. Woayɛ adeɛ. Asɔre anɔpa tutuutu na mebɔ me mpaeɛ sɛ.